say, the grandma baby say, yeah, a baby say, my grandma bedroom crab, yes, in way. I remember this one to cry, and the mama said, you see your family, when you see no, they say, you ever saying, and so me don't miss your boots, so do. And in my phone, you know, call me, I'm coming with you, I'm going to change. It is a jam, a crab by me. I keep a whooping swan, can you bonnie? My bushy and your boy, Yatiania said, I'm gonna need you a moment. And swimming ponies there, I have passed one massive day. A cobanesa, moving and penny. Ah, wait, you know me. When I'm in the house, since I'm a shabby, mammy, I don't know me. If I go on our prayers, many down, since I'm a shabby, mammy, I don't know me. If I go on our prayers, one man in one is an army. My baby, I see a baby, me, oh, dear Mrs. Swan, did me. Oh, I'm a yammy. Nadia Matias, you say, yes, I was every pen, man, come with you, monkey, minister. Oh, our brother, maybe a full bench, I bear me near tearful. You are constant to me, your choir, so you may move in a time. Oh, and baby, Bonamaso, as you meet my phone and come away. Oh, baby, drama, me want you meal. A dear Malcan, she am a voice. Ah, the sumo, you do me. When I'm many doubts, I'm a shepherd, me tremble. Young Miss Amelia, the Jawan is a shepherd. Order for within any bema be the Tranco Hina with dear mono, Bertrand Buanana, Titibutan to me timpoisier, the Miss was watching. A penny si one if and film Siampoanoa, namely Catufuasa. Bertrand Buanana Bema be the Mamoatia said that as a bay years Namawi and sheer fool. Titi it will become, Titi it will be chair. And there many no Mabusian for my uncle for me fancy na a be dinkomoka crabby. Afa brabo na manya kwanya ti say dia o se me fa so chia me se Reverend Kwaku Boati and the Living Fountain Baptist Church ano ihemu waskware mampo kwasi ada yo 2 service even 3 kwara anopa me yenu enwumre baako ebribia obetimi akwa bompaye Wednesday ano papa so papa yi eya sorry Wednesday early in the morning na wo ho akobompaye ama okra na mo be 12 na wo ho when akwaye aseda enka obi bia enne anopan so already nyankopon so nhye obi a anamu e woni a wahwere nyinamu nyankopon fa menua to me redu ekra nsi so because nyum ena me di dwumayi enne na masa we Ghana eni wiase nyina mama obi a yakọ enua eboni free mo we free mo Renya nkopon fa ne kra nsi
Asedan ka Nyankopɔn ennɛ nso a ɔde ama ye home mogya da so di emu afurisane. Na nnɛ metwe wadwen asi bibi so ɛwɔ abrabom. Masɛm busa ne sɛ waba mu na abuo ɛna ahokyere nti wohunu sɛ wapem. Tɔmewura bi si Awurade ɛna n'ani da ne soɔ. Na wonim sɛ ɔkra ba wiase sɛ ɔba abedi amia ɛne awerɛhoɔ. Nanso nipa bi enu a ɔkra ba wiase sɛ obedi amia ɛne awerɛhoɔ. Ɛyɛ abrabɔ mu nsensem. Sɛdeɛ nsatea wei nyinaa nyɛpɛ no, saa na abrabɔ ɛteɛ. Ɛtɔda a ɔbɛhyɛ aseɛ wɔ ha. Uduru ha wonim sɛ wawie. Wobɛduru ha na afei wohu sɛ waduru soro paa. Ɛha no na wanhwɛ ne yie ano asa ate aba. Wonya te ba mfa ne sɛ wawie. Ketewa paa wɔ ha. Afei na wo sɛ bɛhyɛ aseɛ. Tinka woba aba bɛduru ha a ɛyɛ anida hɔ. Na waba bɛduru ha. Na wɔsɛ anya anida hɔ biem because sei nɛte. Sei ɛni. Sɛ wohyɛ aseɛ a esua wei. Na bɛduru ha a waduru mfimfini ɛna wafra duru baabi. Woba bɛduru ha a wowɔ soro paa. Aha no ɛna ahwɛ yie no ɛwɔ abrabɔ. Mpanyinfo ayɛ kasabibuo bebrebe ato hɔ ama yɛ. Panyin si ofiti prɛko pɛ ɛpɔ ɔse a mogya ba. Na hwɛ o pere wo ho de blash ni twi o si twi mogya ɛbɛba. Saa mogya na ɛba no ɛyɛ pira sɛ ɛyɛ a osi akyi bɛwae na o sekura timitu. Sɛ woyɛ nhwɛ ha so sɛ ompre na wondwetwe wo se so a wo se bɛporo. Saa na abrabɔ te. Omu wie no omu saa de kɔ baabi. Ɛna omu so sɛ kwantia ɛyɛ musuo. Omu wie no omu kuro ya sɛ wote faako a wote wade so. Enti me nua desani, me nua dɔfoɔ, ɛntena ase ɛmfa wo nsa nhyɛ wo demne fam. Ɛnhoahoa wo ho ɛwɔ w'ani ha mu. Sɛdeɛ me deɛ menkɔ baw ɛna medi bawadeɛ. Ɛnna ne agya te ase. Sɛbi enyaadu, sɛbi eburu, sɛbi ewisi. Panyin a ɛhwɛ me, wɔn tie me ma no esi sumuna so. Wodidi men egu so giawo. Na waka sɛ sɛbi ɔbakwasia ɛna wadeɛ. Ogyegye ntwie ɔte ne mfomsuom ɛhoahoa ne ho wɔ n'ahonim mu. Ɛka sɛ wadi nkae. Na wura fie mu no, wotwa agyaadwoɔ na wɔbɔ bena, wɔte ne suo na wɔbɔ ne nsa no sɛ gya wadwoa. Mannu me ho. Saa ɛna wo obi a wɔtɔ ma wodi o, wo obi a wɔtɔ ma wonom o, wahoɔfɛ bi nti, wotirinwi bi nti, wo kala bi nti, wo kɛseyo bi nti, ne wobɛdi bi a wɔabɛfa wakɔdi. Obuta sɛ ɛbɛtena hɔ daa na. Titiri ne me nua maa no. Me nua mema no. Nana ohoɔfɛ mepɛ wo na wotira da. Ɔbapa wo kala yɛ me fɛ mepɛ wo na wotira da. Wofa phone wakyea wa no kakra, na wayi mfonyini na de ato social media. Ɛyɛ advert na wɔyɛ. Deɛ wɔsɛ obusa ho no sɛ sɛdeɛ mete ɛna a mewɔ fie du mmienu, mewɔ mfie du nkron, me nka ne sɛ mewɔ 20 years ɛna mewɔ 18 years yi, saa na mɛte wɔ bere a mewɔ 30 years mu anaa. Dɛsɛ ne mewɔ ne nna hɔ. Ɛnɛ nipa a yɛaba yɛ mpɛbrɛ, na mmom yɛ paa ahoa. Yɛsra widie anim a yɛ kala tɔ so na yɛadwene ma yɛ sum. Ɛno nti bɔne ahyɛ yɛ kra ɛmma. Ade ne nya ne deɛ na ɔfa. Ne yɔnko brɛboa paa bɛrima a wɔne ne te wɔ nom so ɔmo hyehyɛ awadeɛ. Apɛntɛm a wɔpɛ sɛ wɔpɛ ne ho ntɛm nya nti kakra a ɛwɔ bɛrima ne nsɛm no, ɔbɛpɛ ne ho ne bɛrima no akɔda. Na watete ne yɔnko no ne bɛrima no ntɛm. Ɔkyena wagye awadeɛ no. Ɛnam sɛ wɔanye ne kwampa so nti no, wakɔ nnuro so abɛbɔ ne ho ban. Me nua yɛahwɛ yie.
Obenkata chie twa no kura se adwaman sei nipadua wo de ne de wo nim se wo ho ofo na de wo ho odene na de wo gina so utiti wani achi utiti wani utiranim wo atwi powder kakra sorry wa shave wa body sei ti wo nim se wo dinkai be ma be di de se unru ba bia se sei na abrabote ade a yenhu de ye hya ase wo ha ni aba beduru ha yeduru ha yewie ha ne kese yenya duru ha na yeduru so pa ha na ahomaso no wo no o ma wo so no na wo ti akowei so afei ni wani da ho na wo hiba na wo ti si ha ho na do hu sa brabo mo ya because ha no wei anyway de he ne wa wo sha ase no o wache ye ori ba wiye no na wiye no na wa ye kese se de wo nsa wei aye no wanyini nti wontimi mpre wo ho ntimi fa wo nsa nwura tokro bia mu biem tokro bia wei na wo nsa bekom bikasa kira bebu omo tebe etise ne awutie enne de meti da be metimi atumlika kodu no se menyina mentimi ntumlika sa bia meti bia me nsa be betimi ewura enne no wei entimi mura ho sanse wei su sana brabote kakabensem menene betwe menene beye me na mena hu se meni hu anwani meni hu ehe na wode ko se Yesu mpa wode ne kra ne nipadua e beji wiase adasa si enfiri e bone mu no na wafwa no ansu no nukure mu a wo wode sene he ne do ko yini awradi nyankopon kura mfiri asetena mu na yimusa me no mienu kwa me nkroma mo mbe preje fa ahudie ma o my Ghana no ni yi boni ayes wa haye so me no mienu be je di se ekwan akase e wo Ghana ha mfidi akase e wo Ghana ha adwuma akase e wo Ghana ha no omo ma haye no omo de omo ye na ye de ye ho no yintimi nye bi te se de wo bo be so bo ne no wo kina obi so be bo so bo so oba wo ne be ma te wo aye ne ho ade be ma ntimbuta se wo ye hwan ade na me ne wotena ye kura wanya ama me na wankae se oba me ne tena yimpo ye nnamu no wagye me asi baabi onu aduane amamadi oni masuesu adwene no amfane mfom so anche no ofiri ye amu kasa wa wo ye hwe ma no do be koyi oba ti busa se wo kura wo ye hwan wo so ba ne me na be ma wo pije sika kese aba be ye ho ade wo fie ade wo duru baabi mfomsuo bi mu no ma ante mo ho ase amfa mo mfom so anche na mo kaseti am ho a he na mo mienu mo ko bema be di dem prepi ma mo ta hwe me sini no meta bu be bisa me kira okonya wia no amfa so ade asa na bisa me kani a me ka che o se bi di ho abla bona ye bonu wia se no ene aye din nanso ye me ni wu mienu na ama wia se aye din ye nanyane anopa ehu se bi board bi si ba bi a Yesu Kristo apa fom o twere so se ba bi adu bi mie wia se mu waka wona se mu se enye di achi no mre mu odin be pa nanso sa mre mu odin no okama me ni wu mienu efi se nipa be ya ahopafo di fa atrofo be sorry eno na ne me ni wu mienu yehu nti yen na ye pese wiase ni ko na wiye se me ni wu mienu jai bone a urade be koso atoye wo me wiase aye from e betene wiase adidi akose de ye pe no na wo bre no so a asa kodi de bi wo so ma chire de dwum bi me wura fi o se apentam ni anyantem nenam se ni o pre ye nya de o pe ye nso anyo se den ti entu ye bo ase wa abrabum ehe ni de ko juta ayaba ehe ni de wiase eko ye pre ye ho menkasa menye adwuma o ye adwuma wo so no wo de no fa na me aye wadom
adwuma a woyɛ etua wo kakra watumi atɔ asase bi watumi atɔ ɔkaa bi a wotim wo ne wo dɔfo bi na ti ɛno ne wo deɛ hwɛ wo ba ɛhɔ na wo dɛw no wɔ no hwɛ wo ba Range Rover aba so nti wo de wo panyin kɔ aduru so na wo ba bɛyɛ panyin na wo bɛrɛ fi sɛ wo ba bɛyɛ panyin a aduru wura na wo kɔ no hɔ no wo mfiri wiase ɔda so wɔ hɔ na wo so ba bɛyɛ panyin a wo post na wo wɔ no ɛwo so bɛ replace you saa ne ti wa saa ɛna ti wa brabo me my Ghana me fans ewiase nyinaa kasa America yɛ twi wa wotie no wotia aba na wo mu no fa information na wo mu no ntina sɛ wo awa ho me nneɛma bi a maye a wahu a wani anye ho no emfa no entwa me mpoa sɛ na de we wasa kyerɛ wo sɔfo me nyɛ sɔfo ni mo yɛ futuro ni ni nyinaa yɛ ntu yɛ kofo sɛ de obi hwɛ me die nei saa na me so me hwɛ obi die wɔ kyena kasa no ebe wiye me nkasa bebrebe sanse kasa tenten mfumsuo empamuda betwene bo anana bema bedi dem ya no me kasa is everything is on process catapult and capreport by the hook na me obehwe te bro nwase to obuase fa ni die mapanyini ba bia waduru onuru sanse mpanyin se si yenyini ya ye nsira kwatia menu mi enu nyiniye no eni kwanse akosira kwatia o ade ba akwa wo si yehu ni se egubi ena akwa kohwie bi enti ba kyere na enso nkwanta dam titi ewo bika titi ewo bikere very soon eguso aye ho ne ma me sha se de nyina bigu YouTube ha na obi a wo hwe bibia nya bia ye de ahwe na be ewo mu no nso mafa mayem prewa brabo dina media hye yensa no enno ene ye menu mu ye media oba pa Joyce baby a wo bia no ura echa bema bibi dem che wo bibia na nkopon ko bibia onum bo wo bia na o mai yikudu ho sana me chia Ghana sin yofo nyina producers marketers retailers actors and actresses and the fans ni nyina bema bibi de chia wo bia yankopon bibia homaye adien na menu mienu ye enenim dia abanti obi a pese wode ne nua enkrabia enane hyebere edimu obi anya atansi bi si amashapa enye Android phones abayi ene iPhone abayi okọ social media na o ka de ene die eye ne de enne ne ye wono wo kene be ye wo uti obi asema susu fa ho ho susu mema wa batiri so
ɛyɛ me a ɛna ɛyɛ ɛdɛn anyɛ wo twa so di wo fie asɛm wonim ho a hɔ serɛ yiw'ani ase nkyene ansa na wayi obi deɛ woyɛ kapenta adwuma mfie 12 ni nti obi bɔ ɔdaa so ne dan akye a wei w'anim adwuma ɛna ɛyɛ ɛdɛn ɛfiri baako ne akɔ mmienu ɛyɛ dɛn a ɔde obi deɛ na ɛbɛyɛ ansa na ɔbɛyɛ perfect na nka wotwe bɛn no na wote sɛ ne sɛ dua wei wotwa so a nka measurement ne nyinaa bɛyɛ pa a nka yɛ daakye bi no nka wobɛbɔ odin pa nanso wopɛ adwuma no ayɛ nti no wotwitwa ne na ntini sini wei deɛ wɔsɛ wo na wotwa nti yɛmfa sini no nyinaa ma wo na atwa ɛhe na wode kɔ ɔma mo hyɛ aseɛ kora gya hɔ kɔ anaa alaba stamp wɔ wei katawere mu ɔmo wei kwama wo so ansam ɔmo wei ɔmo nyinaa gya hɔ kɔ saa na ɛnwom no nso so yɛde ne nyinaa ma wo to ɛhe na wode kɔ yɛto yɛ kɔ ase wɔ abrabɔ menuanam di bere no obi wɔ no a wopɛ sɛ oyi ne firi hɔ ba hɔ no ka hunu sɛ wo firi wo position akɔ obi deɛ no obi bɛfi ɔno so position aba wo deɛ ti sɛ deɛ ɛyɛ woyi obi firi hɔ no adwurawura na wokɔɔ no hɔ no kɔmfo bi a wokɔɔ no hɔ no mpaeɛ bi a wobɔɔyɛ no ɛmfiri wiase saa na ɛte wɔ abrabɔ mu nti deɛ wopɛ sɛ obi nyama wo no yɛ saa ma obi ɛdeɛ na nnɛma a yɛaba yɛpɛ sɛ yɛde wiase yɛpere bibiribibiri na nka mehwɛ sɛ nkobi bɛtumi akasa pui ɛna mekɔhwe ne yɛhu sɛ ade bɔ mu no deɛ nyame ayɛ no nnɛma a yɛaba yɛpere yɛ bi anibere ne adwompɔne nti obi nyaeɛ a nkɔnua agu ɛhe na wode kɔ owuiɛ no yɛde ne fie ama wo owuiɛ no ne fie a wɔsi yɛ no yɛde ama wo wotiri anyɛ yɛ a wode wobɛkɔ ne dibere no sika na onyaeɛ no wobɛnya aboro so nanso wontumi mfa nyɛ deɛ ɔde yɛɛ no da ɛnam bɔne nti nyɛ saa berɛ no abrabɔ aba abɛyɛ sei wohyɛ aseɛ wɔ ha ɛna woduru ha na apere sɛ wobɛyi wɔ afiri hɔ no aba na bɛbɛduru ha na wohu sɛ ahomasoɔ yɛ ɛna wama wo ho so wobɛsa ate aba ha afei no wohu sɛ wowokɔ fam a wɔ sɛ wopere na agye wo hwim na waba ha aha yɛ ɔmpa nyiberɛ saa berɛ na wote hwii mu na yɛ pia wo na wosire die bɔne nti mekasa kyerɛ mmabunu a yɛasi so wɔ ɔman Ghana mu seesei yɛpere yɛhe na yɛde wiase kɔ 30 years 20 years 30 years ni yewu ɛhe na yɛde wiase kɔ obi anya 70 ɔda so te ase obi anya 80 ɔda so te ase but me ne wo mi apɛntɛm ade aka fast food fast die bibi ayɛ ɔtɔfo crop de yɛ fast ɛhe na yɛkɔ ɛna abrante ko gyina kube ho na obisa sɛ kube yɛ sɛ 3 cedis wɔ sɛ pam kube ayɛ te nneɛma mu ha yɛ 3 cedis nso ma ne nneɛma mmienu ma ne cabbage na ma ne kube sɛ wɔ nua ɔbɛyi cabbage nkɔ cabbage na bɛba ntɛm kube bɛkyɛ na wo nua nka ho ana nua ma wo everything is on process wodi nyaadoa ne kontomire hye fridge mu a nyaadoa kyɛ kontomire ɛyɛ kɔkɔɔ ntɛm meboa ma mo yɛ aduane na deɛ munim na even wodi ku hɔ kora no amfa nhyɛ fridge mu a kontomire bɛporo anya nyaadoa saa na ti wɔ wiase ɛnnɛ ɛna ɛyɛ wo ɔkyena yɛ deɛ bɛyɛ me bɛdi dɛ nti baabi a wowɔ no susufa hoahoa wo aduama ba bɛduru nnɛ ɛno bɛhu na contractor bi wɔ kwan so no wɔyɛ na yɛyɛ kwan ma yɛo nansa na asɛ tutu Kwame Nkrumah no yɛ sɛ wɔ sɛ bi ɔmo pɛn so yɛ nananom yɛ sɛ ɔmo pɛn so yɛ abagyimi berɛ no asphalt ɔmo yɛ nda so da hɔ menu mmienu nnɛ 21st century world na yɛn si yɛ ni ateɛ no yɛde yɛyɛ ɛtete Nyankopɔn fa yɛn fom so nkyɛɛ yɛtɔ jeans a yɛpɛ crazy jeans yɛsi crazy jeans wɔ sɛ hwan deɛ atete animu yɛgyi mi nti na deɛ ateɛ na asa ateɛ fam na nsa sika wɔ sɛ wode tɔ cement no na wɔ sɛ de kɔtɔ jeans foforɔ onipa bai ma w'ani na hɔ Nyankopɔn ama yɛ bibia ama yɛ adom ama yɛ nyansa bibia
ne wonya ando fo a wonim bible mi to wada ne sofo social media na wo kasetia wonya ando fo a ene wonya scatter credit nti wona anim de wiase ko nyina na wodi mpanyimfo atem na abotre bible ni ba bia se kwase upanyi bi kwase ana ko didi upanyi bi atem ya na saa no mfo no pese me busa mo se obi atimi afa bible akokonfo bi wo se e bia na kwa kubu nsam ne me di nyame asema ba onchi ana na obeche obi atimi ayi bi da na nso yu social media ho na ne ye se ya ne ya ye kasa se de ye pe dwuma na papa ne di ya no afa enya ye se o ntina asuafo ne mi pen so no ana tete bre no ebi mu pen so ye chi bi wo anwam ye si bi no mabo uti kokoni wa wo si agesh ulade yakopon fa me no mi enu bo na encheye na ban we ba so amwa na ban we ba wa yesi na ban we yesi wa yesi ye kuye ni ma na ye kuye chi ubenya assembly man bisa ho sika ajeje yo mantam wo se ye de koto bob se de no waye no na baba mp ene esi yewu Chiname empanyimfo se kasa tentene emfomoso empamuda be ma bedi de ene ha na medu bisi de mesrew unsaka video ya force se oba broadcast ya mame mane nko achiri na obi aso ntibi emfomoso obi amekan ye wa asem wiye ni mu no enyina so ni mi nya asem ni mo papa na ewo mu no fa ka bibi so na wampa obetimi atworo e de wo ha ya amame bia na apese me kakodu bia apese wona me suaya adwen wo ho obetimi ama me message e wo YouTube ya share link no e mame mane nko wiase nyina na wadi nyankopon be fa so be shira me ne omi no mfunu so obi ewo mu no enyim firim ne mo yemfa abana ewo mu no na enso e wo bia ho imagination edi enya pese me nkuminya edi enya amana ntintwitwa bebrebe na ekoso obi abra kwatena bruchila befa onua de ne ko onu no kokoduru ho no opese wo sene onua no ntinsam ka onhwefie onyise na onhwefie no befa onu wufiri dua so ebusuafo aboaboa okakra ma so akwa koduru ho afede osi fiefo ya bayifo ntuso onhwefie minnia no nye gidie wo awurade mu so wo gidie wo awurade mu na wo anida so wo awurade mu se obra wo bona tene wo awurade ani so a unsuro wu unse ne wu a okọ osura hime na emum saa ne ma we se wunni dia kini tuji wala yankopon ya aduma ochina ye be se di ahia ewa midi ene Alex Oduro na nso se ni 20 ya bo memna ne be twene bo anana be ma bedi de medi ahomeka ahoho a eje oso wa medi ayase ko bichia wo bibia yankopon hira wo bia wo hira sem ni sumaye no wonyi nyina akase I love you all yankopon okam